Kumase ya na efiri Mr. Bright kente edinkra a owo entonso mechire Kumase entonso bomoden ne frɛ no wa ahomatrofo yi so na ne ntwetwe nkomo 0240 32 and afi 62 bomoden ne frɛ ne na ene no ntwetwe nkomo chiame wa ha yeguso ene na ntwetwe nkomo bi yento aso yo chiame na me busa bi mu sɛ ɛkoɔ no ɔyɛ de aboa ɛkoɔ ɛyɛ nantwie nua a wɔte ewirem on de nani adene nyasam ketwa ɛkoɔ ɛne ɛkoɔ de wuyi so na ɛkoɔ ne to aso ɛwɔ nwuram nani dene ɛkoɔ aboa wɔ pamo abɛkyew na wo furudua otime hem gu ho na ne hen no obɛhem gu ho na kya apia obɛtitu ho sa ate ahwe amena nyam ɛkoɔ ro onye nyapo papa na so wo ni nua ene nantwie a wo fi no eno na ɔhwehwɛ nantwie sɛ me nua wagye abɛbɛn grangran we ɛkoɔ de na bɛbɛn ne ntia wagye abɛbɛn grangran we di akɔtena baabi a mehwɛ wɔ me hu ɔpɛ no a obeduru kuro nkwanti a nantwie na ewe nsensa akwala ketewa bi kura ba atwitwa nto adai yɛ ɔsɛ papa na me ne ntie no ne ba no ɛno ɔsɛ saa enti papa na ne ntie no bɔde hono ne ade ɔde ma awie ndi na nkwala aibu we sɛ wiase wo nua gimi ya gye bibia o ka kire nantwie sɛ nsiwire mu da ba mi hu wura mu no bo hu ne maye melifo yi o ma nantwie ya bɛbɛn grangran ɛkɔ ba ko pie mu ɔdɔbɔ nso okum nantwie no du rafo no mo di kum no ano kro mo to no 12 rounds wonya go hwɛ na ɛkɔ na boa bai obun kotodwe sɛ ɔde fidie yi no na otua no ne hunu kwa na wo fa so ba behwe fidie no na ɔde fidie na ɔde wura kakra kata asisi na nim na wakobutu akire uduru hɔ aro yero sabre na wunu ba bi fidie na yi no na wo hu ɔno de aba kwa ɔde aba anim abetew nyase onye nu fidie ni mpo ho ɔdo ohunu kwa na wo fa so ebe su fidie no nti ɔno ɔbɔ mɔden a de aba nim sɛ ohunu hɔ no a ɔno sɛ yi no na wada ho so to ɔno ɔde ba betew efie kwa no so tu nim sɛ fidie na yi aboa ro to to ɔtea mu a na ɔne waye mu sabre sɛ duro kura na awa esin funtuo ekum krawa nti ɔba ne fu mu za so wantimi anyira de a ene ɔno mienu ne gisa bobofo no bi wa ɔno so di tuo no eduro bɔ ho no ɔto aboa weremfo sa na ɔba na ɔda ntuo na to fom na ye wani so sabro sa wundimi ntrada na gina ho no nso gina me na me ka kyerɛ wo ɔdi tuo no to fom a na aboa na ni so no tuo na yete sɛ abrosan na bɔfo ni gina gire o so gina gire to bi agina dan na chi wo ye suro ya na nanti wadaroma yenhwɛ ɛba de saa no saa aboa yi a ɛyɛ koɔ yi ensunsanso ba ne nam so ma ɛko nafo so ɛba wɔ mo so wo no ma wo akokoduro ɛna sɛ wo bia wo ye na bibi no be ka se bi o fere wani mu ana visa ne bunya fu ano ano ne bufu afu bufu afu ɛne o sɛ o ti bi o ba ka bi a kyerɛ to ye peni so ya pada o ba ka bi a kyerɛ o na o mo ka ma ba bra ko twena so no na ni aye den na ye hwa bi e ba ne sa na ya na ɛko nafo no wo mo mrantie ne wo mmaba sɛ na ya mo musu no wo ban so sitie wo mo so nse aboa no dawiram to wo so wo mpeku adwuma akɔno fo mpeku adwuma wo ye so se ye be so ye sika mu to wo so wo mo adefo kono fo bibri nyenye ya le bi wo mo nsem ka wo mo nsem ne suna di ankwari obenya sa adodonguru ade ye komun kono okre ko de sana nan te ko ye na nanti emusua ko yi nyina ya bububodin ya na mpese me bisa nsemfo bi se ebusua bai pa na uwo mu a emu ode mpanimfo si wiase da na obotom ye de ne ebusua bi emu ode bi se sɛ wo nua bi wo fa wo ho wo na wo so wo ma wo ma na wo ma wo nti ne yɛsɛ me tɔ wa me krɔkrɔ nti sɛ wa wo de wo ho ebi a na wo tɔ mo akɔdɔ nwere
so emma mo bro nyina no so ware me o ma hwe ha be ono obe wa wonu me ha no emma mo bro nyina no timi ne ni tu be ma bi so se we so ma hwe ha me dey asam na kan onyankopon ko na aro tu no so a opo a o ma hwe ha o ono kra so mpe kwadwofo asem onim se edi true no o ma tim no mo dom ya ntene bible no so onyankopon na fa se ka ko do sa no mo yemu adwuma nti wote ho a so da dem sa na kente papa iframi efri Mr Bright kente edinkra a o wonton so frame na nye ntwetwe nkomo anase ne namafo esi whatsapp anye ntwetwe nkomo e wo 0240 32 and a face 62 mo de hye mo obi omem dimbosia ye besa de hye mu dasene apia